extreme obebo you na se bon telephone no so wo de wo kan metombi se de wo kan metombi e de bi ye family mu ansa medical de akoboa na mo no so de ne de no e de aye mu na ye kese what ma say ni ba e fu ye ya ye de bon pon so ye de ono so ne de se ba wo betimi abi ato no de bi re bi pon de no wa woni pefe se en tumi de bon pon fini fom kra wo rebe ho se bi mitimi ba be ye fu kese si na mi nua so ho kire no ese mi ton bi ye wo kan meton bi sika no e di bi ba ko boa no mana ye ni e di bi so ato ho e di aye di wo so okay oda wo ma so what you o kan de ma that's it esan se de wo kan bo ampo ne de no ka se aye basen se anye yi no wantini emi mu sa e kokoko ahe ya ne ba de sa da so ndi woni preko asabi esi se da biya obi ba ho beje e beje ensomunam ya enye wa kire no kwan fa so yi kwanya yisi yi nam matu wase ne mu oh se nyini na de be ma ne bi kan dabi tombia ne so tombi ne di bia aye so ye di ne di bi so apa why mate ukita kuma pa ante na me do ya no de ne no ka tanka na na nye sama ji ma no ka ya ye tu po we fi aso ni eja ani obey you say ko he de dia to no biso no ara open no ara obrea ni wala nyambo frano yet o mamidi no come on you shisia come on wona ka mebe o ba me ho kini obi a waseme bose obejiska bi wonyo ko obi a bene come on ma sha uma ade maybe ko madam funu se me ko wo se die be da manfo be gini sika o mo fa mai nti no bo anyama me se me be mi refi no mi refi no wenye skeli bi amame ti nu oni da so sa kwa moa obi a wakas ma che me maka jose kwa moa me ni deska no so me peska kwa mefu ina kwa moa nti wa she me bohunu me she obu me she obu se fe odi onim yenye ni se de o de kwan bia so me peska bia ma me pe bia ma se me na mka se me hwi ma pe bia ma nti o de yenye ni se ma me dapo me nsa bi na me mpe bi mfama wate o ya mobo enti me am se me pe bi dia ma ono wate ase kwa ma wodi kan se buba ko di kai we ni so fro na da bo so bia ni di so ma se bo na makona anye yi a kan ma ntia me kan kire me se nye me ma obi o se se so nya dia be di so se mi tili okani o se ebo bi e se bia na di so wo se be se me bo na je se we wu ni so kwa mo me ni so sei me se me ma obi Ibrahim me se me ma obi oye ya na da mo ne na mbeka ohia ya so ohia ya de bia moka enti nye ne na mbeka ohia nye na abegire me nima ka jem so ohia ya obi anim se mo ohia na ehia mo enti nka so ohia ya e wo ho dada komo unshili pankura o asa me ni nkura hye ne de yin ka me ka ohia ye bompo na botrebe ye na ka o kan se bi na se me kura na se me se nye de me se me pe bia ma wo me se nye de me pe bia ma wo me se ma pe wasem isi wo da makoma so isi me pe wasem kra so nua pe ni ma pe wasem isi me pe bia ma wo kwamo ti da be wo de me ti na me so de ma me da pon me nsa me pe bia ma why penyi fo kam so hia kanwa kwase bia tufu wo pa chere sei kwamo nyeme no kura wa boda ma wo kwamo nyeme no me pa wasum bia wo ka tem sei me me tufu no me ekwase a kwamo anye sana me pa chere nye eye be na no mesu ato ebe fun be no ni na no mo asem pa chere na no musu asa be ni so mabubo adam o mabubo adam yale pa sa ni ye kan minya sene mi nukura fanto dia ne kwamo me si mema obi to bo ase
Enemy di you. And only di. O de enkwana me ma obi. De me de be ma no. Dodo na ebe ba no. Ebe ka ho. Mam yi no kura ebe ba be ka ho. O ti de me ka cho. We mimi de da ho no no. Anka mba bi di. Enso me ko penya so bi nya duani di. Ntiam so de me de ne e koma wo. Na makudi. Enso me de be ka ho. Preko. O ti de me chen. Mama-ti. O de enkwana. We nka me ko abe san me kwa. O de enkwana mfa mount me de mount mi wi a. U kwa me kancho sika no ketu e me de ma on bo hu modin di hu ni so de be mam o te de me ka hu ni ha hu ni ai bana hene Aqui abonya Ai, me casa me baba dia aí. Mana he? Minha lavi. Ah, akoba. Hã? O que é o teu? Dia mana kau jual demo? Macet. Macet. Udah tu dia nak sampai sana senang kan beres. Me babe shiwo ni swetia. On se de bia me catch do. Me catch do se abofra die. Wo de korono ni mafa fi. Wo de chance wo fia wo de kwa bonten. Wo hwe mu so obi ani fie ntim kakra da horo ba fa ko. Me kan cheti na kan me ko baby e no ma yi no. Baby e no ma ensan fo no. Na mo so wo fie. Na me si da bi. Wo fie a. Ko ba. Se wo hu. Eye moja o. Eye nyina moja. Won se wo bo me krono. Krono ni me. Asemu mi wo ka kire wo fa se wo fa. Abofra we ntiti a wo di mani fie na nye. O se titi a wo de ba me yame so. Ife se na wo titi. Se me ba ya wo. Wo be wia me. Ni baby e no nsan fo na me se me se e bia na wada. Mada. Sa kolapa. Abi tayeja o ya dai. Saka me ko nan ka anyuma na maba. Besi na me do ko fa ho. Oh, nya penyin sa na tu se me be se na wo titi e. Me do ko fa ho. E mo fa ho bi asema da bia me ka no. Misro ofa na kuma ya rinti ana me pe nsem bi so. Me be hyiwo ni so. E ko ba me be hyiwo ni so. De e ko na se wo hwe na se no go fo nan ka waje o chon nan go aka kire no misro wa. O be wi am ni me kan che o fa search. Mi wo wa no bi mi wo meti so ko be fi kofie. Ofa na ka mi sin ka me we se na wo titi. Kakra da wa mi bompa ye menye bia so ne ko tua me ka no ka be fa. Esene. Oh, we penyin. Ba ni se da na se no wa nya di o. Wo nya. Ka me no wo titi. Akola gugu ni apenyi. Wa bokro no ama titi am. Fa ko se be ko no na ke ko no wo dem. Wo be hese bi wo ha. So the baba dia no ko na mo ka so wuni won tuna na me ka so. Me bo ke be bu konfo. Wo ko no ese akoya no wo ekoya to esu atai. Atai de. Wo fa ko no ha. Wo fa. Baba dia no mi sa wo tuna na me ka so ka be. Wo fa. Ho na ai. Ai yan kan ha nan ka nya sai. Akoba. Da ko se no wo fa wai. Da bi mi e. Apa bra. Ele ko la boni sem no. Na me be hese. Obe hese wai fa. Be mu wa nan ka me ni wadi. Konfo. Ka mi nu be din komo ka. O ni mi be din komo. O komo di fo ni me. Da be na ni ma tese din komo, o be wura me dem. Asem bi kire ma adwen so nan ka me ba be ka kire se. Ofa. Akola ya hwe yi a o de ni kwase be bre dachi. Asem bi kire ma adwen so nan ka me wa nye dia na anka de wa ya obo. Mi kwadi wa ko fa dia bankura nyane o ma mi ni ho. Me ba fie me se obi wo me tse kofie ba kofie me duwa akoba na kude o bora me de wa akọ wia mi ani se kuwa na asem bi chi ma adwen so na me yesa ka me ko hwe me nwa pin na ka me ne na ka ese me ko na oni ho ai wa me de ese me wura ho na obeto me wafa asem ni de bia me kasa bofra wi na no man fa kwam wafa na ye mi ho de koya bonzi no komo bu na kunu ye nhwe bibi ye wafa said you have afraid you what you and she had that. What can you go sabre? Nanya dachi posesi ano di ngase na that in amun wo you offer.
ade me ko baabi onum sanfo na mo kasa wa sɔre ntin afa sɛ nye wura me fɛre wa ho ka me tie na ya sɛ bu ne ni so hwɛ ba fi wonia no sɛ bibia ni a wode wanim ni firi manim ba fi bɛde na hyɛ wo sa deɛ ɔpɛ so yɛ ne bia yɛ no sɛsi ai ɛkɔsi sɛ me se me tu no foɔ ba fi me tu no foɔ ɛkɔ ba se mpromo gyina yi sɛ beboa wonie kasa beboa me tu no foɔ amama so de wura da mu ɛni sɛ ɔno nso di wɔde pie me sɛ ɔno wantie na asɛm bi chi ma adwen so wani na wantie na me kasa saa de anka me ba bi e ton sanfo na me no abɛka woni me me ba na woni hɔ na me saa da me be wura da mu ayɛ so wɔ hɔ a ɛni sɛ ɔkɔba bɛto mu ɛpono no ano wote wɔ die ne hia wote dem kwa untɔ aduane ɔfa na tɔhyɛ wo akranti a ɔwi wɔ wio tidie paa bio na wohia a wotimi ɛde wo nsa bibia bi ho bi akuya na ɔfa bibia bi ho akuya ama waa wo nia wo bɔ wura me dem akɔ wia sika na nanom amfa kwa mu a ka me kɔhyɛ mɔfrɛ ade ba fi wɔfa yɛse ɛduro deɛ adi a yɛbu ban ɛgye ban atrɛ futu Papa Mr. Papa Only when we did our wow, one can do so. Cabura them on a cock them. What's the same car? Who call the red and what ya come of a die? We didn't see our hand. Oh, Wakuma Yaba, Mr. What is offer? Capra White. Offer. That's what I saw him being seen beside our friend with me. I need piano. Ye bibina na bosono ni wonye da bi na me so betwe ho a me ntiase ofa ye hwe bibi yewu se me kasa me kana no akuna da bi me kasa me ensia da bi se hwe me ba ba bu no sesi a wasa age no ofa da bi yentimi ntina ho se wo be kana anu ko se ni pa chene se asha sese no ekono am baby am for now fight am hwia en gwasa am fa ne fa baby a obeja sa ofa ujidi obeja fa waka ne me ku yo du why yo obeja am fa ne fa baby sa obeja ya no ujidi mate eh ofa se we die uhumeni nwa panyi e wa hanu a iba na sumdwem we asimpanyi forecast ni se nsutafo nya bibidia na mampɔfo ho ato ofa menemi nwa panyi obra ne gusu yebo wadaroma yekoye ni kakanga kra na ya sebi yedi yekoye ni yekoye fum ko adwuma na yesi dipa na yenuam kuma omo ehye ase no yehu omo saa asem no ya dwene ho na de pi free buy na ne se yesrew ke baba beka ni ahwesi bia yenua simpremu obepe efu bi amano na nka wo mana paafo na nko no so akọ etima akọ adwuma aba sina be ya ontena fi empipi no se omu amanfo fi efi akọ efu no mu di fi gya yenua no a na akọ eso oyomfo eba ne sa na ehaye yenua ban so ti fi onye adwuma bia ofa kakra wo ho ntinka yesusu se opeska akra bi ma no ena kodiko adwama nso ekodi dwa keno ebeboa ofa wa na okase mi kire se ensa enye adwuma no ense si didie do for really ye baya enkoto sere ene betu anim yintimi hweme enua no mabrabo enye basa sa ye baya ofa ya sintiawa ofa se de enua bo ampon kan ofa enanti sie nyina no sebe amofra no enua no menua omo ena me ne bo ampon so no yensa nyanso ye chie jare sa enema enhyedan ye yie sa ti ofa sebe etu de adin a wo kra na ye ba
no boy kakra na ye hwe ni ya enua no ene enua ba no wo mu no ofa kam ya yam se omo daachi no minti min hu obi adaachi nanso de omo ye die daachi ofa se woni ho a mofre ho bebre enti se de minua yiken ofa hyesie ye wo bibi wo ho no na odi omo asi gina bia bia daachi woni ho a omo so nsa bese omo chijae ti wodero ma se de minua ne kan sa pepepe me ji se asemo ye kan how de ofa no susu mane how papa so opa mo goma so papa ofa nye nanu modenti o de ni yi munye se de be ya we de na mponti na opa so ofa enkom sempa ofa senpai na mo kasa nyina no se beni ato saa na se woni da sei sa sa fa ko saa na maidi na mitimo na meraho ofa asemi sabi senya mo ankasa mo ye me botire hunam na sabi mpredi asa mo ben me se me am ofa asefo na nka mbeka sa asemi ya na obi ne fra bonten ba beka ya kamera kra be ho akyense de meraho kusi se bobo ni nyina no na ya kwese me ye jafon me ye ja sabi mpredi asa menim se de isi hweba nisa ka odi ni anu si boni menya nyemane nsi boni na asam no ebobo asa de kwakọ wi sebi menyemane nsi boni o sebi am baka setia me na so meyi musi nchen kra na de o bontin ehu se de kakra si wo me ho se de mesi abobra afa na me manso ti se ya ebe kwakọ wi sebi asebi producer me ye ja mani nkumi ma no na so ntisa minim se panyin se ohene bakura na de ne sitiase okre ebra metiase na omo ya ahene ma watiase panyin se chirimire kuku ewu a esi adwiri panyin se etwi anto a mo nsani etimi metiase na wo se meye bibi ema me mana abrabo pija minim pa na so mo amunua ya mo de no ho asema bai mo hwe owusu a eje ba de na menye mfo wusu a wo de sika mo wusu a no de akoma ne mprafo adi dwamai mo wusu a sika pa no de akoma ne mprafo adi enti me yam hihye me se metam sika kasie bi se de na bo ampon kan enka ne nyansam no me bo ba so ate nyansa kasa no se ke me pesika bi mo duro na kam de mo wusu a se gina bi afa ko adwama so fa ko di dwa ka me mfo mo yi menim ne nyina na so betam sika mo duro yi e de mo wusu e no de akoma ne mprafo adi What's this? Skanashi. I can't go on. Nadia Tiani said, a year friend say, Sempremo. One so casa since you be. The Dana for Cacraque, many copocusias. As I said, the hopper. Now, so obey it, dear. Obey it. Sempanyi se oboni se bia te se to o twatwe na nyi ntina panifo bu sa abe no nti e bo omo bo me aso omo famia na omo ha me omo di mani eti mo de maka mate why me hu de me ya fa ho sempanyi se etre nti ya nya cheso sa pepepe why ti me hu de me ya fa ho yate na se fa enso ye da seseja ye de ya no December wo na wa sum yinu ano yigine yenu afo no kwase obinim de obehwe obi otina obinim de nkura de sum kodu ano sum bodi mo pia ye ni yimu ni ye pe ni mo fa enkase wa yibia mo da eno manhwe so yi nti of I saw to us why ye kopem so mbehwe so yi nti na mpanyefo ka asen bi se ye wafa obaduada no odware mprensa no kwase abusuma ni se ko ni mprensa fa usi trinti ne se nyanya e che so ade a ye koso na pemo se da ko me bo so ma asem ya na me nso me to aso ti me de mo usu ana de akoma ne mprafo na ade chinam de mo usu ana de akoma ne mprafo sa afi fie mi nu
Akoba. Me pacho fa kunya na trase. Akoba. Be ma panyin no. Ma ho odin mu, ma sinima ho odin fiti ase no. Akoba. Me no kasa se eja ene ne ba. Me no kasa se panyini. E kasa kira kwada. Panyin se panyin tire te se kwaye, wo bo wuram no onye dua ntwa, wo nya ho metwa. Ese na panyin tinu na ho akoma. Se panyin ne mude. Panyin na obosom. Ti me no tu me tu fu se panyin ti na fa bobra. Ebre nyina me kasa kire wo me tu fu. Onfa. Na futu ya me di mouse sesie no. Eye futu a wanti a anhwe ya na firi na ekora anko wie. Ni nyina ne se krono ani etranton kasa basa me wura ha mafa amasene ha ade esa brabo bia ko ba ukura mu no bobo na to twene sanse mwa o mpa adwuma enyuma amemedi ama wa ko ba wanye sikam de ama wa wanhwe so yemfa nyina nto nchen sese mene unuanu makasa ni yabe boampon ani ba fi na migusunsu na omo kasa se omo hwe na omo muaw ewo adwuma yim mo de no kwasem se omatifi ko akiri kakra chen nanso ebia na abrantisu na kuta omo ne abrantisu ekuta no ebia na omo de omo no nante a no otie wo entifri na ekuri so omo bi frawo so omo mo adwuma ya fo adwuma mo tiawa afutu obi obde ma obia no me so fa na fo adwene ma wo mu na omo muaw e wa abrabo imu na anyesa na nkowie nsa na anuru sa anasa trasa efia se me pu se me ba na won sifia biom sanse me na me sifie eno no betimi abaso ene ye baako na de mo akura twato ne se meka no oduru na maku afiri asasi so amfa futu am de ma onya na wie ya yo ate me da se so ate Fefe. Ubedi dia beli. Mama kono ndi. Kono. Joto nga bibi kakra di ku. Anya komo do anko ana di. Omo chawa. Anya bibi kakra na di ku. Oya. Hey. Hey. Mami. Rajo. Hey. Oh, mocha do. Yache. Oh, adona mocha sa. Ah, fachi enye ya na edwuma no na doshu. Na etise. Mama. Wo kra dru. Bema. Ene de sa hoden aba. Yede na no masi. Mocha do. Mama na me Oche na nja. Se me baba no me bibi besi so mo wadi. Bibi me ameno. Odi asa nja ameno. Ameno. Twa nja. Nana, we fache no senki ya bada dada. Nanso ye se ye pamefuo no. Se na be ya ochina, ye bitimi yakonkatifuo nim. Eno na ma ya tie no. Ya bi munja mu kubusa. Eya cha, wan ga mo ya. Do we ya kakra bia. No aba fi aba home. Aba jo home. Adi fi na chi mi ya cha di akọ.
Ate. That's it. That's it. So we banana my. Na nka me ko fa aduane na tito. Oh, mama nkoye. Dabi wa chetra na nka wa fe o. Eche otimi apagya no ho eche tra na nka. Na obetimi die. Tra na nka. O me be tito. Sa. Ami to be tito. Ante aduane be na ba be. Me nya die be aduane. Bema, aduane be na kondo kana yenyema. Oh, kakasha. Didi, kadi open yenyema. Ben kwanya, ben kwanya. Yan kwama. Oya. Abia no. Ko che jana. Ro mo pe su bia. Ya me ko che jana.